Angel Group nkra charge 30,000 300 million yemmisa say miwura na naji my badu mi boni din a me ma me muso watua na wontua Kofi Adoma ankasa Kofi TV charge 15,000 ono da nchen a Magreb charge 10,000 ono na nchen wa yine hemfu mienu akukudam ye na ankobia ene ba beka ho ma watu anamawa ba hwa behwewo Kofi Adoma nwanwani wo ye nua prekope oye bununi Magreb wo ye nua prekope oye bununi boy obunu mankoma osono odapajan ejina ho ma aboa sono wiemu takraboa ene nsuo mu adwene besembo ne he batana ye ewo techiman sesi a eye osagefo na najiman badu wo ben na ne wu nipa woye ebisua asantitwi ede ne ma asade ne ba nti se confederation na broni aka ya bom na broni di suku aba na wa ama obi aye superior wodwen sa hwane kasa ne bebekere ba bia bewo bia ne mesre ne se adwenipo bi taachira ye besre be akurase maka menweye nti be pede ye tekokko so a nka ye ne ye tekokko so bibie di adanse ye ya mo akwa eba Adepa TV se ene your first time I watch her yes na wa subscribe na wa share na wa like amai amu bibia hu de ekoso owo man se wo platform you so dada so a yes se obe share amai enne enyo pankese bi wo yenchen na anse na ebe kono so midin de Adomako Benjamin ba dodo no afre me ala se ho enne ye ba be di bono ho nkomo buntwi a ya lanchi ho nkomo ne ba be di manya opemu na nkasa wo mechen eye Bron champion president Mr. Fosu Gideon ebe kono nchen na de wo ho no ya sha ase afi ho no Mr. President menua memo akwa mejo so menua we de ne ma yinchila no correct ma hwehwe wa che no correct some hwehwe ni hwehwe no correct ja umfu do so a wo ye ni nyina no correct baba edi kan obeda ho adi akire atifo na wa che o na de wo ho no da to so yo meda se ne akwanya wode amame mechia wahwefo ne watifo nyina se de udi kan Fosu Gideon dada hia Bron champion association president Amidi Mijuma ewo Bron champion association headquarters baby a ye di sa adwuma we no kwasem ni adwuma he dɔso pa ene ma step edu da bi a mo hwehwɛ me a eya na ho bre he nti hwanda roma oba ne sa ho fa nche ye mi ankasa matewa se me fro na hama na ma hu se adwuma na ena obusu a wo we dey yanko straight to the point manyane ntie so ma lanchi asa buntwi no criminal no cre na okay we dey come be say aboa bi ni din de nkanka okay binum so be frɛ ne mfote okay ode wo si ne dan no ojai kodidi a dan he bebu ndi wo si nyina na wo di na tie he bi okay ti adwuma ye de yensa akosom he ye tetena na ye kase ye ntua na mu bi a ebeji agu ndi ye koye nim no ne ya chese ba lanche bunu twi eye no kore chena ye beti asem foforo adechi ye beti asem foforo bunu esore ampa se de na Adoma hene e kan ye na chese eye no kore se ba lanche bunu twi no kore trudo minua se wo hwe manim a wa hu se moma bi kitame mpo ansa na bebe lanche na wo fa chirosem a ye nyankopon ne ho asem wo mu a apam foforo he New Testament ya di kan akunchire ede akobono kasamu bi ni kitame okay ti edi kan tusa na mo he kora mpanyimfo a beda no ne epe bibia be details ewo mu a wonsa ebetimi akambe enu achi ne Bono Institute anase Bono Mine Institute a yenua kwaku ansuje abo eda no ene napamfo ekambom se da bi kasamu hia na said ye brebi Peter Tosh okay no or say a fainted ink and as a pen is better than a resounding retentive memory. Say what they call monokasa mu a
penya wotwra emma papa kraa wo de twro bibia wo yesen se wo se wo chi ato tim na wo de wo adwene kase a yetime de chi bibi to tim wo rebe fi na mom penya a wo de twra emma kase wo kofa pe wani boso a wo be kai ade kraa wo ye nti be hu se wo se ye twro ye kasa hen ne yesua e wo sukuu mu ti se adwuma de ne be de hyehye so agya nyame adom 18 ya yetime kopa ho ntoman na no kwasem ni na nika keke obehwe mpanyimfo atwetwo wuro ni ani ntini na nanom aban mu mpanyimfo ame mu bobi ye hu ye ne aye na na drobo hene ewo ho ye na na bono hene a wo kodivu a etuna na musini e de badwumadie hi ase nye no nko ye nya former health minister honorable Kwaku Agyeman okohobi nyono nko current bono regional minister honorable Ebabejina Mubi former deputy attorney general mpanyimfo bebre edi bani munyam bepiem bono family worldwide for bono champion association bono fiefo dom ne mpempem sukufo ne Roman sofu panyini a wo bono region begina de bani munyam eba bepiem a in fact na anika pa na hoye de oh nyame ani mini e san se eye abakosem ne ye kotwere ye okay de obia pese ni din eba sa abakosem him okay na bono champion diaspora fo bede twen wankodwa ne ngoma eko obi so se awotwe wankodwa ne ngoma eko nti beso be ngoma eko ho nti beso ye dabe nyina ase wow I wish I say your bono bible and sure bono bible na ye wobi na che say atadwe ya atendende no correct oh okay nice maybe say bono ni asante nsonso ye bi o mana yo we kra de asema obi se menya nka menyia no nanso bibibi nti e wo se menyia no osan se ye babetena ha ye kambono ho asem baba ka bia he basem hia ye de na mombono asem ne hia ye kese nti ye bo wudin a menim se asem ka keke ne ye de ka ye ne wuni competition bia competition da bia meka se bonofo competition hi ya against ye ne aye ho se be ya chena be ye papa asen nora na adechie aye papa pa asen nora enenne but aye isi ye ni su nyina ne yensu a asen ne ye pese ye kora no enye obi dia o ye ne baabi aha na mom o ka se wo kwahye a obi se bono twi ni asante twi difference wo mu a eye kasa ba ko nanso braha kire braha kire enye den ankwanta dam wati ase abonofo ne dikan ewa ha nti kasa he a akamfo musuakuo hi nyina kamzemani beka se memeka se medini de Gideon obeka se befre me Gideon wati ase sehwini wo se de obeka no asantini wo se de obeka na chimni wo se de obeka no na bibia dia dance say ye bono kasa no ne ye parent language a ewo de aka hinyina de baye ntinzonson ye edam ni say bono ye panyini ne aka nzema asante hwanhwan akwab ni nyina ahye bono ase nti difference e bo maane ache se me nya tiase a kasa no akan kasa ni nyina afiri bono mu enipi of course said ye da bia ye ka no say ye ka bono asema bonofo ni dikan efri old Ghana Empire etuto mua Sudan area ho etuto mua babe crosso Volta Lake ibetena modern day Ghana first nti se ye ka se bono ye panyini ana binom bede benti ase panyina wo ye ne se ansa na ye be kampanyini he ye kampanyini a ye ti akonwa ne kampanyini na bono akonwa eye ade a achesi ni nyina wati ase nti wo hwa 1295 ni yenya the first bono kingdom manetana e wo bono manso ha nti wone ne be wo ba ka hi nyina na bre biduru ye he fa etebe ho efri bono mu ene ma ye benya mfante fa atene ho besan ye se be mobilize ya ekwa animu aduru baabi ne esane tibiem ene ne asante asan ate biem wati ase
nti anokwa semeni root source hi ankasa ne bono ne aka hi nyina bia edan bono yenhwe yenuanom de nkyerafo beba bedane nkyera a ye techiman hene ne ba what you say aha eni ma benya din de nkyera what you say nso de nkyera he enso kon eni ma ebedi binum so for many years na be kan fa ne afa bombofo ne achechede nka ho ne fa ne yonko kane eya sense be menua no crepa no cre nanka mi bisa se e ba ne sen ne asante ne bono infante ne bono omoti ba bi fa ho na omo se ye ti ye ho e den pa ne siye okay yehwa me basic knowledge in history ekra ka kire me se ebra population anase nipa dodo ebedori wo baabi he ema resources anase abode mu niam anyame de maye he elemete nti obi adidi ko baabi a nasum obejo no nti se mete ha na ye nyina techiman ne ye wo tano nsuo ne ye sa ukota no ma bi anumere 5 na wonya bi nsaaye na wati se subini eda wanchi achi ho a obi a no nko prepare ho amenu ya wontu nkotena subin so na nko enjoy aha nti population he kosoro he ne ye manchemu bebre ebaye se oba techiman sesi ya wangu se leaders a edi mfantifo anim de beko mankesim batana yeda so wo techiman ha sesi ya na nanom agya ato a ye sama nkwakwaye eda ho sesi ya me ne wo kasai na mpanyimfo he obunu mankoma osono odapajan a ejina ho ma aboa sono wiemu takraboa ene nsuo mu adwene besembo ne he batana ye e wo techiman sesi ya da panyimfo bede sa aboa he nya ni bibi eni ketechira se nka ne ka na ne komu aha nti sa ne wote e menu wow nti obunu mankoma mu nyina firi ha ne ko oh of course wow mate de o kana say mate ase yipa na me pa yamra back to bono china mamisa say sese no mo nhyehyɛ ɛwɔ bono china nkasa nhyehyɛ be na mo aya afa sese na mo si ye no mo plan ne se men kasa say abra meja miwura ne din wo mu da meka miwura meka doctor osiade osagefo ajiman badu fredua emse na nakeka ne ho na kokuduro mu ne ma ewo ye mu bi ma yetimi ekasai na kasa wo kanya wo ye medepa wo da abonofo he ya sori o anokwasemi ya sori ampa nti sef kanene ya nkan asema ne ye beka nti kanene ya ntro ye twi ne ye te ha ne ye twire wo bidia ne ye twire ye de sebe wo konkran man mu a besua ga binum sua adangbe oko tamalea binum besua dagban ni kasa gonja fo sua gonja eye de ne ye bonofo na ye kosua obi kasa abra ye de he ya to na jaja mu bede sankofa ye nchiri mi ame na na dinkra one ne de dinkra sembo so bae ne sembo he ba ko wode san kofa ye nchiri nti ya sane akofa ya de ye twere agu wo se de be ya nchiri maba hawa ye famu because ye beka se bra bedidi eno ni ye yusu ni ye fiem dada uko wesi ana BC na wo ko twere a esanse wo bidie ne wo twere nti ebi ono no beka na foforo a wonti ase nti ye nimtwi hi ni mamamre hi na momo ko twere a na ye bibia ewo ho sa ne ma we nyina na ye hu se emmoa ewo se ye twere ye kasa ne ye ka ye kasa ne ye beti ase ye ma memisa obibi wa da sonda ya wo kan brofo ana obi kasa da wo sonda ya nya okurum kasa na wo kan mo we kire se hu hia se ye kunkyire ye kasa he gumumam because eno ne ene ye spirit ana se ye sunsum anya contact dada nti I think say ya kwa mokua ne aye nkate kwan onyira ye okone dim nti se metimi aka na chese buntwi ni be ko school by school of course na bia nkura no ma ya sha se sa pepe nti me die say me emfa ho se ma wie university mesane makosunya bunotwi na ma ba be kire bunotwi nti me incoming bunotwi teacher no me sa oh nice nti does it mean say ebe call your friend is saying SS that is a high school and tertiary and I say basic schools nkwana
ye di bunu twi ne eko se ye ka twi sese ya ana meka da gbani asemi obi sua firi ne nkora bere mu a de kosua pon mu kosua nti sa kwa ne hia so ne ye so ye de ye no ya sha se de ye de bekọ awie ye pa na usi dan na wa mmọ so a na udam na nsu etobo na awie bo se wansi kura nko ye nti ye sua de afiri nkora bere mu na na se ntotofe wa musa de akwa kosi ne mpanyim fie so eye the universities and tertiary education sa na wote nice. Okay, ye wo bunu twi na so. Na bibia me na kakra. De me na ne se ye nim se bunu twi na ye panyim. Nso ye tena ho no e be sua asante twi. E de ne ma asa de ne ba. Ma me nkire omu we kura asema wa bi se ye me ye kase bunu ye ne aka mpiesi aya na binum nte ase. Ne ye ba ne sen ne binum asore a ne afeni mo kasa. Well, in 1923. Okay. Na Kwasi Broni aba bes establish ade a yefre ni colonialism. Okay. Wa ba be di abibrim anase Gold Coast wa be di yeso. Na oba ye no governor biba in 1923 e won Nigeria. Na ni din de Sir Frederick Lugard. Okay. Na ohun se da bi se ye ka se ye be di nkrofo esu a ye bebre. Nti ye be ya me yenyu suba ben hemfo no. Ne yemfa ni be so indirectly na che se hemfo no beso be esum ye what ya say nti ye use ba ben hemfo ene ne be ye indirect rule a ye kan nti odi kan implement wo northern Nigeria unim ye nti a northern Nigeria no ye Hausa state here so pa wo northern Nigeria nti what start wa o implement ya wo mu sa ye successful a di mu no wo ye se sa de a homogeneous culture ye kan homogeneity a ba mamre ne ban mane ese esansa akamfo ye baako ne ye firi baabi fa akonti ne ye nyina ti firi bunu nti ya mamre ye baako nti se saade a mamemfa indirect rule hin eme impose wo beso na saata me beba baabi a behwa ho ne beprepre so a ho eden hin ho ne begina nti wo hwe ye territory yi nyina after the defeat of Asante Bene Bessin signed Mbra Bebre, the Treaty of Fomana 1874. Ntina Bene Asante ewa ntawadie kakra anase kitamudie kakra. Nti de akoko ba ya ne se saade a yemfre sa area yi nyina Asante province. What you say? Anase na yenya ne Asante Confederation. Nti ema ye ye kane he ye kokko shem Asante province anase Asante confederacy na che se bedinya beto yeso nti binumo dwene se ye hyebase what you say we ne edidi mua duru ba bia Kwasi Broni eja ye ne obi ade ne ho ne ye nananom be de dabi sankofa he amekan ye nchiri pesade a ye abonofo nti ye beko back to ye root nti we are somewhere 1941 mpo ne yenya independence na mbom na ho mframa ebo se ye ba benya independence eno ne nananom egina so de tebono nchempem led by Miami Nana Akumfiame o the third bacho wutie ni no be de tebono nchempem bono nchempem de nyina ne se ye liberate ye ho afri sa confederation hi a ye wo mu no obi wo wa bia meka confederation a wonte ase eye kuoku a ya kan ye ho abom koku a ya kan ye ho abom for example to say ECOWAS what you say say ye nyina bo ECOWAS president ne wan see ye ni president this means say sovereignty and as ultimate power no lies in the component unit ECOWAS ni president ba say Ghana wa president Nigeria wa president sa ne confederation he na ote bono e de ne ho wo ne hemfo ba beka ho nyina be so be wo ben hemfo ne ye nyina ka bom for the purpose of administration nti ne ye ka bom nti nananom start ye 1941 ana Nana Akumfiame odi kan na opere ya wokonya ne nua binom ema bagitum ohwa de initial 3 na ano Nana Drobo ekan ye me Nana Drobo hene ekan se na ye DDT Doma Drobo Techiman na behwe he benkwa bensentimi nti beforo ya akwa abase ye Nana Kwame Ajeman no ode beka ho bi ba mana nso ho a beko bechem beko kukuom ne beko odomase nti saa hemfonson we ni kabom a
bete bono nchempem a enne se adi hine da ye association so ti da bia me ka se bono nchempem o chen me panyini bebre obi ana be nwo me maame what ya say nti saa ne wote ne ye dede ye ho nti se confederation na broni aka ya bom na broni di suku aba na wa ama obi aye superior wodwen se hwan ne kasa ne bebe kire nipa na wa ye superior no ne kasa na of course nti nananom edikan hu ye ejina so ne bete bono nchempem na nso bibi nti antimi angina hwa afebo ne yetetoye se ofwa nkanya ye ne ye be sole sese ye beye edini nti ne ya aba se ye beye nti ye beye so ne ye niye eno ne me ka se mani age se nanadoma hene ka se ya asori ne ye sori ye ya ko extra mile ne nananom ko ye ya ko bi aka ho e ma obi ahu se bono ya asori ene we si Ghana na asem bi bape obi ehwehwe bono nchempemfo nya sa na be aha e kire se ya asori ya mpa nti ne ma eye se bono kasa akoka akiri wo na twere mu ne na mbom se ya hunu ne ka nra na ye behu ka ye ne ma hwe egu ya hu ne hyehye menua wow this is unbelievable ene dem metie nsem na metie nsem so abusua so hu de ekọ obi tenche obi bisa die nti ade ne siye ade nti a eye bono kasa no o ma nka sese de bono asore se be kasa o te won ma be bisa o ba dwen se bono ye nhwehwe ani na nso na bibi ne siye nti e ma asa ade e ba wo ho no ma what de ekọ ye bia what bia say according to the history eda ho no ye try nkomodidi so mesedaw so hwe dwumadie na won share ya na wa share mo bibia na omu sunya bibi emfiri na enyina enya ba bifiri enche ye be sore ye dwumadie yi so nti ye nko Mr President ne nchen na emisa na nsemfu aba akommiem bi na ye nsore dwumadie so Mr President menua we die ye di wie no na nsan tintan fidie so bibia beto so na me ba won chen die na ese mitim bisa ho asem kakra efa Kofi Adoma ni issue ya asori na nsin ya se Magraham aba be kam bi se Kofi Adoma eye atuduro no kan ofa manie bebere mu na eye osagefo na nadoma ahene antimi anye bibia anye de amfa ho ebesim ne aye kesei ontimi nye hwemfa ho ontimi nkochia me pa cho edi na asi betima ka bibi kakra fa ho amane bono nchempem flag no kre no emani a shentro de ne hu se edam okay hu se akokọ ba tan na wonene mma no kre mono eyam ye nti ye kala we kire nhaban ana se vegetation ayewo kwaye we e kire se ye yam ye nti ye gibia na ne tena ye ene ne bono nchempem de dua kwaye dua ho kwa ya nje hwe nti binum timi ka se mankwa akon me de minim se nka akon ntokwa kora ye fere but ne ntokwa ne binum di tube ho nti ye ya sase nyame ne dodom ye ene ne fitayi ne yellow ya wodase ye minerals ayewo nti be pede ye te kokko so a nka ye ne ye te kokko so bibie di adanse ye nche Ghana bia behu ni ekita gold ewo hase na we kura de kala se mechire mu keke akokọ ba time we mpanyimfo be de wotiaba na wonkumu ba Kofi Adoma nwanwani we ye nua prekope oye bununi magre hepo ye nua prekope oye bununi ni emetimi maka ne se de be ka ne wonte sa na me ankasa meba be chire mu bere papam we pira ya wehye ne well se ne ho ntono na mbom se bi fom kuma bi mfom nwa ne yasihi wasi awie ne ye hwe ne se ahotomra na memi wura eye osagefo na najiman badu se wo ben na ne hu nipa woye mpo ne Ghana ha ba ben kone nchempo bibito no pe na wo frɛ osagefo se wo mra ebe de ne wo be call osagefo program na bibia si na osagefo ayi nani e wase na me de mesre nipa himbia wona dwen ne approach a wode face issues nti mesre menu ahenom ne me ka sese ne mesre menu ahenom ye base ye besom na nanom
eno so nkyere se yemkunkum yenuanom a ye ne be som asem we wo ye besepa ne koni ahaman na me address ya asem we ntime mpese metumu nkyene bebre na mom ne be ka he wonte sa ne metimi aka sese ne se be charge ye Angel Group nkura charge 30,000 wow 300 million wow yemmisa se miwura na najiman badu mi bonidin a mema mi muso watua na wontua watua ka wow Kofi Adoma ankasa Kofi TV charge 15,000 wow yewura watua sa aka he ono da nchen a Magreb charge 10,000 yewura watua sa sika hi amabe ono na nchen wayi nenhemfu mienu akukudam eyeye nana ankobia ene ba beka ho ma watu anamo aba ho abehwewo be ba bekita boa mu ade bekita niema bebre ka ho eduru se meka ho asema me de details in betudwa nti wada roma ba bia bewo bia ne mesere ne se adwenipo bi ta akira ye besere be akurase maka menweye benhwe ni ye ne metimi maka sisi ya ne wow abushia na chese nsem wo ho no Nyankopon ya adoma na chese all the details ebeba bonti enche eye bon champion president efunanum na eba bonti say Nyankopon ya adoma obaba ba kire nsem na ya so dwumadi enu so no Mr President Mr o de last words ebeto abonti na de wo bia ye da toso na ya po ye free dwumadi yo abonofo a ho hweye Ghana fo a ho hweye ho a ho pasundwie ye kan bonasem ono nkyere se ye tan kasa foforo bi ana se kasa hodo bi a aka na mom wo ye wodie ye na me ye medie ye a ye kan bomu ana ye anya unitary state a ye frɛ ne Ghana wati ase nti mesre obi am bright corner awowo na menuanom abonofo so abetie me ba abewa ha ne ba abewa amanone bede wonsom eni nipa ye nko aye ntimi ntena ha nye hummesomu bie na dwumadi a ye di eye project sanitation niema ekeka ho he wakɔ wano amaye yemfa sumdue ntina ma wusuban enadi babi a wo bia se wo ye bununi se de yewura na najiman badu ye kɔ ne nkyɛn wokobi ɔse mahunni obia tem mahun kasenti ya wo hene bi bono hemfonko ani tusafutuo we ye kɔ ye nana ɔse ade ye akumfia me ho ɔse niema ni gye ho ne se hunni obia tem yekoye nana doctor ohempon ye bu asiama atebubu o se me huhu amani age hunni obia tem ye nana osena kofuna nana tabi ya nkyira man hene o de ma hunni obia tem ye nana afram bedempon o de ne ho eyesuma man hene o de ma hunni obia tem afemmani biem ne ye hwe ya fa ye nana no mafutuo nti mesre wo ye bono ni wo ba bia even at the face of extreme provocations so watamfo he ye wa ma obufu sempo a yentie ye nananom afutuo ye flag he na komam anase mfimfini fitaa ne da ho ya komam ye fitaa akokɔ ba tan so ni dam ne nemma ye tiaba na ye nkumba meda wase menua wow utiaba na nkumba abusua ehai namre dama kwan na edi adwumadi ni na bana ye abiri ni abiri bia akoso hwɛ eye ye page so na de wo bia no e be ma won sa aka ye sere so be subscribe na wa like na wa share amaye ya da wase so hwe na mi hira bye bye Mr Mankwa me wo fase wo se ni ska bane de awie ni project no eso de bia me wo fase ka mane wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send ye easy fast and secured way ubetimi send sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa awo be ne say kire ne se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebu sanso promo code o ma de pet TV shem obenya €5 £5 and as $10 on his first transfer ene me kwa friend aka akire tabi minyanwie esansa tap send at the good news aba tap send the gene customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so your customer wo UK sesia ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo ubetimi atu susu nkakra enti abere sema opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana
anase oba o my Ghana mu what me use sika e wo wallet no no tie And you said to say you sumo Ghana hayru. sa pepepe se si tap send that trainer shim kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na Papa no.